Okay FM 101.7. Owura George Korɔbea Asante yɛ Deputy Communications Director ma Ɔso Oku Amanyɔkuo a wɔdi aban eh, wɔdi aban korɔ NPP. Na Ange George, memoakye. Ɔba, ɔba na agya wabɛduru na wɔfa ase, mente wo nkan. Ah, me nenam m'ani ani, na kyerɛ sɛ wɔamfa biribi amma no no. Ayi, ayi, Michael Essien ne ne wɔkyɛm adwuma sɛ, Masa Essien deɛ wobɛte ne nka gye sɛ TV so o. Wɔse deɛ. Wɔfa bɛte wo nka gye sɛ radio so. Ɛnyɛ ɛyɛ wɔn akɔ aba ɔba. Bɔkɔ ɛnkyɛ mɛyɛ yie meyɛ yie so a mɛyɛ announcement na mu me wɔfa ase fo mu nyinaa ma. Ɔfa ma mi ni wɔ agyapadeɛ ni bi mɛnyɛ sɛ wu a ɔbɛgya ma agyapadeɛ me wɔfa kokofo saa na ɔyɛ ɔse sɛ ɔbi adeɛ ɛɛ daakye mi ni hɔ a na ma gya wɔ agyapadeɛ daabi wote ase yi ne na ma ni agyapadeɛ. Na wɔfa kokofo yi wɔbɛwu ama wawu bi. Wɔkyɛɛ tete wɔ gamadi gye sɛ gya. Ɛyɛ asɛm o. Hey, the older the better. The older the better. Like wine. Aye. Na maba wo nkyɛn a, ɛna ano ada obi nka bi nhyɛ mu NPP foɔ mo kɔ thank you tour na mo ada manfoɔ ase nsɛm a ɛbaayɛ aborɔ nyɛ kaayɛ yɛwura kɛnɛ yɛ akomprɛko Japan wɔn nso bɛyi ano akyire yi low radio no ma mepakyɛw. Akyire na deɛ kyama aborɔnyɛ ɛbɛka yɛ no buroni bɛka sɛ yɛ so damning na yɛbɔ akyire yɛne yɛwura George Otibo nso adi nkɔmmɔ wɔn nso kyerɛ mu a wɔse adeɛ no ɛfiri Bawumia ɛna ɛfiri Napo ɛna wɔn ahyɛ wɔn aborɔnyɛ kutupa sɛ wɔn bɛkeka nsɛm ɛne adeadeɛ nkɔmmɔ yi deɛ akɔ soɔ no deɛ ɛdi nkɔmmɔ anɔpɛ yi wogye ne sɛn? Yoo wɔfa um, deɛ ɛdi kan eh, mɛda wo ase paa akwanya soronko a wode ama meɛ. Agya me deɛ meda sɔre biara m'afidie no ɛda OK FM. Wo ne me nua Isaac mo som Ghana kwampa so ɛne mo aboafoɔ nyinaa Nyame nhyira mo. Anɔpa yi me tie wo ne nkɔmmɔ a wo ne me a me boss the national organizer diiɛ. Yɛda Ghana nyinaa ase nnura wo hwɛ nkɔmmɔ a modi fa ɔyɛkyerɛ no ho ɔfa nnipa a ɛbɔ akyiri gye abranan ba bɛgyaa yɛn wɔ um, walk no a na demonstration a ɛkɔɛ no in fact na ahodwiri na ɛsɔ ani. Mɛda Ghanafoɔ mmabunu nyinaa ase, wei ɛnyɛ NPP, ɛnyɛ PNP, ɛnyɛ LPG, ɛnyɛ amanyɔkuo ahodoɔ a yɛka yɛn ho bɔɔ mu yɛeɛ no na yɛanya, ɛyɛ Ghana nkɔmmɔ. Mɛfa fidi kɛseɛ yi so na Ghana mmabunu a wɔgye kabi ma menka bi di, Ghana mmabunu a wɔpɛ sɛ yɛ GDC a ɔda no yɛbɔ ho ban a wɔn nyinaa gyae deɛ wɔyɛ biara bɛtaa yɛn akyi no, Nyame nhyira wɔn na ɔnka wɔn ho. Ɔfa, metiee wo ne ɛɛ ne ɔfa Oti Bonsu nkɔmmɔ a modiiɛ. Nneɛma a ɛkokɔ so yi nyinaa no yɛwɔ kurom ha anaa ɔman mu ha yɛte bi. Aborɔnyɛ nkɔmmɔ a ɔnam mfidie ahodoɔ so a ɔno nso to ma ne yɛn nua panyin Akɔmprɛko yɛte bi. Yɛbɛsrɛ. You see ɔfa ɛɛ amanyɔsɛm a yɛyɛ yi no NPP no mpanyinfoɔ bi na wɔn brɛ wɔn mogya ani sacrifice biribiara a na wɔn wɔ. Ebinom de wɔn sika, ebinom de wɔn nkwa, ebinom de wɔn agyapadeɛ, ebinom de wɔn dan, ebinom de wɔn nimdeɛ. Na ɛyi ɛyi kɔɔbi ma me me ma wo ɛyi ɛ history baako bi. Me wɔ hɔ na me wɔ fa FF Anto. Wɔn deɛ sɛ dadaada nyinaa me wɔ fa ne nkyɛn na ɛgya me teɛ. Ɛna ɔse Kwame kogya me. Ɔkaa sɛ me nkogya me tete bere no saa bere akwaraa no wonim deɛ ne wɔkɔyɛ. Wɔse wɔrekɔsrɛ Dr. Donkor Fodjour. Ɔfɔ Donkor Fodjour, former General Secretary of Ashanti Region, yes. Aha. Na na mm. wabɛdi chairman ama party no nti mm-hmm. ibi saa time no na na ɔfa na wode ɔdi bi ɔsɛ dɛ mbrɛ nso yi. Kɔsrɛ no. Mm-hmm. Maame nsan ma wo nkurɔfoɔ bi a ebi a party no koraa no ɛɛ wɔn a wɔn bɛn mu nnɛ yi wɔn yerɛ fi wɔn. Wonu sɛ G runabout ne yɛ obi kai pharmacy. Mhm. Na owura na ne dea no yɛfrɛ no Gyamfi Bikae. Okay. Party no nti wɔkɔdee ka yɛtɔn ne dan saa dan na esi hɔ no Bikae pharmacy no wɔanyi obi mhm. abɛgye no nti ɔno nso nka sɛn. Eh, former general secretary of the NPP mhm. owura Jenny Mbuate ewura nyame fa ne kra nsie mhm. wɔn wɔtɔn ne dan sɛ yɛmfa nyɛ npp amanyɔkuo no mhm. afei yɛntoa nkɔmmɔ so magbɔ wei pj na rocha mo ne sɛ kofoɔ kofoɔ party no nti kofoɔ kɔda prison Nkurɔfoɔ ni. 1½ years. J.A. Kufuor. Yes. Nti ɔfa ɛka woka ɛde foa nkɔmɔ a me ne wo di no so na wobɔ ɛɛm ɛɛ ɔpanyin Donkor Fodjour edin deɛ na menkyia yɛn general secretary, Lawyer Justin Frimpong Kodua, because ne wɔfa nimpɔn ne ɔpanyin Donkor Fodjour paa. Sa ɛberɛ bi atwam no, ɔna ɛyɛ Asante mantam kyerɛkyerɛfoɔ panyin sɛdeɛ woka yi a na wɔfa wahu sɛ waa koraa no wasa aka ne abakɔsɛm na history no deɛ wɔ sɛ yɛsɛ dada bi a yɛbɛn wɔ no yɛbɛtie ne mɔ. Party no, nkurɔfoɔ bi asacrifice. Saa nkurɔfoɔ no, wɔn sacrifice saa time no, ɔfa na nka wɔn bɛtumi de party no nso apɛ sika gu wɔn bɔtɔ mu, na nka wɔn bɛtumi atete party no apansam, but wɔn dwene nkyirima ho. Ɛna oburoni bɛka sɛ wɔn yɛ saa sacrifices ahodoɔ a wɔabobɔ so yi ne nneɛma ano atwa yi. Mpanimfoɔ bi te sɛ Apia Minka nom of blessed memory, Pokukyerɛ Transport nom, mpanimfoɔ bebree akoa de party asi hɔ. Nti NPP no, yɛwɔ abakɔsɛm. NPP no, ɛyɛ agyapadeɛ kɛse a yɛn nananom ko nkoden ɛbrɛ wɔn bogya ani ɛna wɔn agye party no asi hɔ ama ɛnɛ me ne wo a yɛn nyinaa yɛdɔm party no na yɛsom party no. Mpanimfoɔ bebree a anya opportunity abɛdi party no anim kan. The late Adu Boahen aba, ɔkɔ, wamfa party no ankɔ, party no angu wɔ ne nsam. Yɛ papa JB Dankwa no mu nyinaa aba abɛfa mu kɔ. Buzi anom abɛfa mu kɔ. Yɛ papa John Agyekum Kufuor abɛfa mu kɔ. Nana Addo Dankwa Akufo Addo abɛfa mu kɔ. Ɛnɛ NPP no, sɛbi sɛbi, sanka tete pansam yɛ anaa egu yɛ a, ɛnka ɛnɛ nnipa bi kɔn nnɔ ɛma wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛba bɛdi party no anim kan. Na wɔfa sɛbi sɛbi adeɛ a waboa na wode w'ahoɔden, wo mogya, wo nimdeɛ, wo sika akyekyere no, yɛsɛe no? Daabi. Ɛnɛ mpanimfoɔ a wɔn gu party no anim ase wɔ abɔntene nyinaa no, clearly no, party ma no mfa nto wɔn adwene mu sɛ wɔn nɔ party no, because sɛ wodɔ adeɛ a, wonsa adeɛ no. Sɛ wodɔ adeɛ na wodi ho nkɔmmɔ wɔ abɔntene a, wode ayamsisieɛ wakoma ɛbɛbɔ wo, like wankasa wobɛhu sɛ adeɛ wei, medɔ adeɛ no. Na sɛbi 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 sɛbi, ɔfa hwan paa na ebesi ne ntoma fi wɔ abɔntene? Hwan paa na ɛde ne nsa benkum bɛtene n'agya ne akura adeɛ a wosɛ wodɔ, adeɛ a wosɛ wopere sɛ daakye bi no wonya opportunity a wobɛdi anim kan no? Yɛnsɛe no. Nea aborɔ nyɛ yɛ ɛnyɛ nea yɛ nua akɔmprɛko nso nya opportunity sɛ nsɛm bi a ɔka no, ɛno nso emu bebree nyɛ. Nea ne wɔfa oti bu nso, ɛnɛ wo ne nkɔnkɔmɔ twetwe a ɔne ne twetwe yi no nso no, ɛfa baabi no antwa yie. How do you say sɛ abatoɔ a yɛnya nnuru hɔ, party open nomination, ɛne aka sɛ sɛ de party ma a ɔmo kɔn dɔ na ɔmo bɛwɔ ɔpɛpa so ɔmo bɛdi party no anim kan no, ɛyɛ bia akwanya no obiara mmra ɛnuru hɔ mpo, wo sɛ sɛ wodeɛ neɛ wopɛ no, nnipa a wasusu no wɔ w'adwene mu no, sɛ ɔno amma a, wobɛkɔ akɔbɔ ntoa ama amanyɔkuo foforɔ. Woyɛ ne saa na woayɛ pre-judiciary anaasɛ woayɛ wowɔ predetermined mindset. Ɛmmoa. Na yɛmfa no sɛ sɛ Nyame yɛ adom na deɛ wo nso wopɛ no yɛkɔ ne wokɔdi nkonim a, wobɛ expect sɛ other side no nso no wɔn bɛka wo ho anaa? Ɛnyɛ saa ɛna yɛhwehwɛ no. Saa nso na Aborɔnyɛ nso ne nsɛm a ɔreka, woyɛ regional chairman of the party. Party no asɛ w'animuonyam apagya wo. Wobɛsom yɛ as youth organizer. Wosom pa a wobɛsom yɛ, wobɛdi organizer. Wosom yie nti na party no san hyɛ w'animuonyam na yɛayɛ wo regional chairman. Mpanidie deɛ, ɛmfa ho ne mfie wɔ fa. Obi wɔ hɔ a ne mfie yɛ keteketekete so Nyame tumi hyira no na wapagya no akɔtena tebea bi a mpanimfoɔ ɛyɛ mpanimfoɔ tenabea. Aborɔnyɛ ɛwɔ nneɛma bebree a ɔyɛ a ɛboa. Ɔyɛ nneɛma bebree, di dwuma bebree de boa party no. But ɔsan ɛwɔ sintɔ nkakra nkakra bi a mɛsrɛ no. Ɛwɔ sɛ onya abotrɛ na ɛduru mmerɛ bi a opiri n'akyi ɔfa. Ɛtɔ da a w'asɛm ɔdɛ paa, ɔma nyɛ ntɔkwa biara na yɛko. Ɛtɔ da a yɛ Asantefoɔ yɛwɔ yɛ kasa bi a yɛka, yɛsɛ Asanteni yɛto ana. Mese ah, aberanteɛ, adeɛ a ɔde ayɛ me paa nyɛ ne ɔfa Kwame a ka dwuma a mede bɛdiw no, but ɔfa Kwame nti megya ama ne ka. Ɔfa me boa. Ane ane. Asante kasa mu yɛto ana. Ɛtɔ da a wɔsɛ ah, ɛnyɛ biribi a ɛnyɛ Nyame a ɛnyɛ Yesu a yɛsom no a ka dwuma a mede bɛdiw no. Anaa nyɛ asomasi a mede n'ani ato n'anim a anka. Yɛsɛ wopra mu akokɔ bɔne no na aboa akokɔ pa di akyire. Nti yɛ Asantefoɔ no sɛbi. Sɛbi, anytime biara na wopɛ sɛ wo take decision bi no, obi yɛ wadeɛ na ɛyɛ wo ya sɛ dɛn a, wobɔ piri w'akyi na wahwɛ nnipa bi a ɔka ho anaa anammɔn a wopɛ sɛ wotu no, nsunsuansoɔ no, ebi a individual no a wo ne no anya no, nyɛ ɔno nko na bɛnya so nsunsuansoɔ. Ɛnnɛ yi a afa ne afa no nyinaa tuma ne wɔn ho wɔ abɔntene, radio so, TV so no, ɛnyɛ wɔn mmienu pɛ na ɛka wɔn ho. Maame no a n'akoma nyinaa wɔ NPP mu, papa no a sɛbisɛbi wakɔgye bosea de abue cold store nnɛ abanbɔne yi nhyehyɛeɛ nti da bi adum sɔ ne fridge nyinaa sɛe a n'anidasoɔ nyinaa ne NPP sɛ NPP bɛba na yɛn nhyehyɛeɛ pa no bɛboa no ama kanea no agyina so no, saa papa no ɔte sɛ NPP no ntɔkwasɛ yi a ɛkɔ so a na n'akoma yɛ ne ya. Na sɛbi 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 o. Ɛtɔ da wɔn wie a wɔn se party no national leadership no ntumi ntake action, leadership no ntumi ntake action. Ba sɛbi yɛto aba yi mpanimfoɔ bɛtena hɔ sɛ mpanimfoɔ mɛboa na wɔn nhyehyɛ a woyɛ busuani yɛnyɛ yi abusua panyini ɔte sɛ dɛn ara osɔ wanyini o. Nya yi no ne yɛde di abusua panyin a, anidie bi a ɛsɛ fata biara na ɛwɔ sɛ abusua no nyinaa moka bom na mode ma no. Mmara no wɔ hɔ, party no wɔ nhyehyɛeɛ, yɛwɔ mmara. Na nea wɔyɛ yi, sɛ party mpanimfoɔ ka sɛ yɛde mmara no yɛ adwuma a, we end up suspending almost every member of the party. Ɛno no nso no wɔ nsunsuansoɔ foforɔ a ɛde bɛbrɛ party no. Na susu ampa sɛ saa mpanimfoɔ wei mmienu a wɔyɛ saa deɛ no wɔn akyidifoɔ bi a wɔn nso de wɔn ho agye mu no, Sɛ mo tete NPP ne pansam na mo sɛe party no wie a, party bɛn biom, NPP bɛn biom na mo bɛ pɛ di anim kan? Sɛ woyɛ regional chairman a, wogu party no anim ase wɔ abɔntene. Nnura krataa bi a me ara me nua panyin aboɔ nyɛ menim sɛ yɛampa sɛ firi n'aso ɛyɛ baeɛ a menya bi kenkan a, ɛnsɛ mfata. Emu nsɛm no, ɛnsɛ ɛmfata. Manya akwanya nso atie me nua panyin akɔmprɛko, ɔne aboɔ nyɛ nsɛm yɛ abi. Ɔno nso ne nsɛm no a ɔkekaeɛ no bi no, ɛnsɛ mfata. Ɛna ɛnɛ matie ne ɔfa ɔti bonsu. Yɛbɛsrɛ wɔn adwebrɛw. Yɛbɛsrɛ wɔn paa because yɛn mu bi no yɛnya nya ahwe wɔ NPP mu but yɛasom aa ɔfa me me ne wo kasa menni mfe aduanan menni 40 years but mebɛdii constituency party mebɛdii polling station organizer 209 ansa na mɛyɛ constituency officer 2010. Ɔfa wo tete firi me mfie mu a wobɛhu mfie dodoɔ a yɛde aba abɛsom paati yi. Saa nso na me nua bi a wɔretie me wɔ Asante Mampɔn anaa me kurom Akuase anaa Danwoma ase Asoroma so Nkwanta. Ɔno nso asom paati na ɔnyaa hwee. Enti sɛ nnipa bi firi sɛ paati no apagya wɔn, wofiri Akuase wɔ paati no mu, wɔn ho atɔ wɔn, enti ɛnɛ paati no bɛgu kora mfa wɔn ho a, wɔnyini saa nnipa dodoɔ no a wɔatu wɔn ho asi hɔ ɛsom paati no na ɔmu nya hwee. Ɔba, nnipa bebree ɛsom NPP paa o. Emu bi wɔ hɔ koraa na certificate kɛkɛ koraa yɛde bɛbɔ n'aba so koraa no onya bi da. But nnipa dodoɔ no a wɔn adidi wɔ party no mu anya party no so mfasoɔ bebree no, ɛnyɛ no wɔn a wɔn adwene sɛ party no gu kura mfa wɔn ho. Na sɛbisɛbi mpanimfoɔ wɔ kasabebuo bi sɛ yɛbɔ wo din sɛ mmara a ɛnyɛ. Ɛna yɛbɔ wo din nso to mmara gu nso ɛnyɛ dɛn ɛnyɛ. Me deɛ mɛka nokorɛ akyerɛ saa mpanimfoɔ no a wɔntu saa anammɔn no sɛ ɛnsɛ mfata. Mɛsrɛ ne wɔfa Honourable Kennedy Akompreko Agyapong sɛ mesrɛ no me kotodwe gu fam mede Nyame din pa no kyɛw adwobrɛw. Yɛsrɛ no baabi a n'akoma asɔre akɔduru biara no adwobrɛw sɛbi mpanyinidie no Ɛwɔ sɛ w'afu yɛ kakraka na wotumi de accommodate nsɛm biara. Sɛ mpanimfoɔ sɛ panyin due mante mate. Papa ma no tia na wakyerɛkyerɛ me because sɛbi ɛɛ tete obi kɛ na obi tete obi kyerɛ. Yɛn nyinaa yɛsua adeɛ firi hɔ da biara. Yɛn nyinaa nso koraa yɛ boys. Ɔbaa se. Yɛn nyinaa koraa yɛ boys. Ɛno ano no. Eti mɛsrɛ Samuel Aborɔnyɛ nso woyɛ abusua panyini woda dɔm ano woda a whole region ano. Mɛsrɛ no sɛ anammɔn biara a ɔbɛtu biara no ɔntaa nhunu sɛ the image of the party is attached. Ɛnnɛ yɛbɔ ne din Aborɔnyɛ no a, ɛnyɛ ɔno nko ara na wanya, NPP no is associated with him. There is no way a n'anammɔntuo, ne actions and inactions will not have repercussions on our party. Enti mɛsrɛ no, they need to put an end to this unnecessary tension. Ɛnnɛ yi, Party no nyinaa no ɛrebɔ mpaeɛ sɛ yɛbɛka yɛn ho abom na yɛatu anamɔn a ɛbɛboa na de nkabom mu mapa, because the only thing a Ghanafoɔ hwehwɛ firi NPP wa ne sɛ yɛn ankasa no, politically no, internally no, yɛbɛka yɛn ho abom, because when it comes to governance, policies, initiatives, nhyehyɛeɛ a ɛma ɔman kɔ nkan a, Ghanafoɔ asuwa nsuo asoa nsa. Wɔn nim sɛ NPP, sɛbi, the worst NPP government no ɛyɛ the best of NDC, but anytime obiara Ghanafoɔ de ebenya problem bi a, na there is division, division, disunity. Mente me ho ase. Yɛ party no meyɛ aka sɛ obiara yɛ nyansani, party yɛ ntumi nyɛ ne saa. Eduru mmerɛ bi a wɔ sɛ ebinom gu wɔn nsam, eduru mmerɛ bi a wasɛm ɔde pɛ ɔba ɔbɛmene obiara wɔ ntɛso kɔkɔɔ ɛwɔ n'anum ba yɛ gyae si fitaa. Mmea me ne wo kasa yi, sɛbi, abatoɔ a yɛkɔɛ 2024, sɛ meka sɛ nhyehyɛeɛ bi a ebi a party yi yɛ yɛ nyinaa yɛ me daa ɔfa na meboa ka me nso mɛtumi abɛtena afidie so. Mewɔ akwanya sɛ mekasa wɔ radio so as a deputy director of communications, ka mɛtumi nso aka me nsɛm bebree saa. Na menya polling station ni no a na wɔpɛ T-shirt, wɔanya bie. Constituency ni no a na wɔpɛ moto bi awurawura nkuraseɛ, wɔanya moto no. Ɔno nso wɔ nsɛm a nka ɔbɛtumi aka, but party no nti no, yɛn nyinaa yɛaka yɛkasaboa asɛ ne yam, yɛamene a yɛhwɛ anim sɛ party no bɛyɛ nhyehyɛ papa. Ɛnnɛ wohwɛ demonstration no ɛkɔɔ so yi for 5 months a NDC aban yi baayɛ, aban a ɔbaayɛ afei na wanya 5 months, hwɛ the way a aban no ayɛ unpopular because of bad policies. Yɛyi nipa di left, right, center. Obi ayɛ adwuma bɛyɛ 15 years, yɛabɛpam no afiri n'adwuma mu. Major generals a wɔn wɔ akwanya sɛ wɔn tumi som ɔman yi mfie bebree, yɛapam wɔn afiri wɔn adwuma mu. Ɛnɛ nneɛma ɛkɔ soɔ, obi akɔgye bosia akɔ bie cold store dum so nti ne store no ase, ne fridge asɛe. Saa nneɛma wei nyinaa ɛkɔ so. This is the time a we need to reflect. Ɛwɔ sɛ yɛtumi yɛ sober reflection, yɛbrɛ yɛn ho ase na yɛn nyinaa yɛto yɛn egos no gu na yɛhu sɛ nneɛma bebree wɔ a ɛsi yɛ 2024 a ɛntwa yie. Ɛna sɛ amanyɔ kuo no, nhyehyɛeɛ papa bɛn, ɛkwan bɛn ne yɛfa so na yɛaka yɛn ho abom na yɛakɔ fam na yɛde dibim ama yɛ partyfoɔ a ɛwɔ fam no, na yɛde dibim ama middle class foɔ bi a yɛn nhyehyɛeɛ bi nti wɔn twe wɔn ho firi yɛn ho, na yɛde dibim ama nsɛntwerɛfoɔ bi a mmerɛ bi atwam na wɔn ka bi ma yɛn, ɛnɛ biribi nti wɔn atwe wɔn ho, na yɛde dibim ama market women foɔ bi a nneɛma baako mmienu bi nti no wɔn bu afu yɛn. Saa kwan no so ɛna Ghanafoɔ bi ho sɛ ampa NPP a, sɛbi sɛbi, NPP ɛnyɛ koraa no, ɛyɛ papa sene NDC a ɛyɛ papa, na Ghanafoɔ mu sɛ ampa yɛayɛ ready sɛ yɛyɛ alternative government anaa government in waiting. Na ɛnɛ twe kaa twe kaa bebrebe efiri hen? Ɛdeɛn na yɛpere? Ɛdeɛn na yɛpere? Me na mewɔ sika, me na menni sika, ahiafoɔ association, asikafoɔ association, ɛna ɛyɛ dɛn? Woyɛ dɛn a wobɛwu? Yɛho atitirifoɔ bi, Kofi Annan koraa awu, Professor Atta Mills awu, Jerry John Rawlings awu, Kwame Nkrumah awu, David Danko awu, Muzi awu. Eti wo na woyɛ dɛn yɛ dɛn koraa na hunu sɛ NPP no ɛso sene any individual. Na me nkɔmmɔ a medi no, menkasa ma ɛfa bi anaasɛ ɛfa bi. Medi nkɔmmɔ as party ni a nea ɛkɔ so no ɛyɛ me dadwene. Medi nkɔmmɔ as an officer of the party a ɛnɛ ɔfa yɛnya akwanya a ayi Ghanafoɔ kɔto aba a ɔfa wɔn yie firi aban mu. Nnipa dodoɔ a ɛkasa ma party yi asɛ bi yɛyɛ aban adwuma nkakra nkakra, dodoɔ no ara gyae kasa because obi ɛbɔ n'adwuma ho ban. Ɔma deɛ meka wate aseɛ. Metie paa. But ebinom nso a sacrifice sɛ no matter what will happen, yɛbɛsom NPP no, yɛbɛgyina brane ama party no, sɛ mpo yɛwe deɛ koraa na ɔsɛ yɛde ba afɔre ma party na yɛbɛyɛ, because ebinom abɛyɛ bi atwam, mpanimfoɔ bi abɛko atwam a wɔn din koraa no, party no hyia mpo a yɛnkae wɔn mpo, na sɛbi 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 yɛgu nsa afrɛ wɔn abɔ wɔn din. Eti yɛbɛsrɛ sɛ party no, yɛn ara yɛn mmoa pa nsɛe party no wɔ fam, yɛnsɛe party no wɔ polling station level, yɛnsɛe party no wɔ electoral area level, region, na yɛwia yɛabɛbɔ mpanimfoɔ soboɔ sɛ saa ama ntim aka n'ano atum. Justin Kodua ka n'ano atum, national officers no moyɛ dɛn a mo ankasa no individuals na mo sɛ party no mo nim ne pefee sɛ mo anam mo tuo mo ne yɛ ne mo su na ne mo ban no etia party nhyehyɛeɛ. Na sɛbi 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 o, partyfoɔ no nso ɛrehwɛ nea ɛrekɔ so no. Mmerɛ so sɛ wɔn nso nya akwanya sɛ wɔn nkasa, wɔn bɛkasa. Enti mɛsrɛ, ɔfa wɔ ti bɔ nsu. Ɔyɛ panyin bi a megye di sɛ ɔno nso asom party ɛkwan soronko so. Ɔde ne sika, n'ahoɔden, ne biribiara. Ba mɛsrɛ sɛ ɛduru mmerɛ bi a yɛn yawdie mu no, yɛredi nkitaho wɔ abɔnten a, yɛntae hu sɛ yɛn nkitahodie no ɛbɛ affect NPP no. Na sɛ ɛbɛ affect NPP no a, yɛredi nkitaho ama no a affect NPP no positively anaasɛ negatively. Yɛntwɛn, obiara nyɛ nhyehyɛeɛ. Nyame yɛ adom na akwanya no ba na yɛbue pono mu sɛ yɛabue pono mu. Me a megyina ha yi, mewɔ interest, mɛkɔ national election but ɛno no ɛnyɛ me botaeɛ kɛseɛ. Me botaeɛ kɛseɛ no ne sɛ yɛbɛtumi ahyehyɛ NPP no ne yɛahyehyɛ no yie. Ɛsiane sɛ sɛ sɛdeɛ ɔba daakye position no a mekɔpere wɔ national no menya na yɛkɔ abatoɔ no NPP ani nkunim a, mabɔ ka, ma waste me resources, ma waste me biribiara. Enti deɛ ɛhia me titiriw no ne sɛ party no bɛgyina abrane and da biara menya opportunity na me ne radio, TV ɛredi nkitaho a, meka kyerɛ wɔn sɛ party no nhia individual bi a ɔbɛyɛ candidate a ɔyɛ strong o. Party no hia sɛ party no bɛgyina ne nan so, party no bɛgyina brane. Sɛ party no gyina ne nan so gyina brane a, me me George Krobby Asante koraa mokɔfa me sɛ menyɛ frankatoni ma party no, ɛbɛtumi akɔgye tumi. Sɛ party no gyina ne nan so gyina brane, ɛmfa ho ne nipa biara a yɛbɛyi no sɛ ɔbɛdi party no anim. Party no, Nyame ahyira yɛn, yɛwɔ mmarima, yɛwɔ atitiriw, yɛwɔ nimdiefoɔ, yɛwɔ sɛbi nyansafoɔ, yɛwɔ nkurɔfoɔ a wɔn adwene mu abɔ bew na wɔnim amammuo ho nhyehyɛeɛ papa. Enti mɛsrɛ, wɔn nya aboterɛ. Ɛnte saa deɛ adeɛ rekɔ yi deɛ, sɛ yɛka na wɔn ntie deɛ a, ɔsɔfo bi a ɔba, sɔfo bi na ɛpirikyi saa, ɔse n'asafo, n'asafo ma no ɛrebɔ adwaman. Mmaayewa yi ne ma mmeranteɛ yi, ɔka a wɔn ntie na asafo sɔfo no sɛ, yɛtu mo fo a na mo ntie deɛ ɛne yɛn nyinaa deɛ ho bɛti mo. Ɛne otu wɔn fo a na wɔn ntie deɛ ɛne wɔn nso de wɔn ho bɛgye. Ba yɛkɔyɛ ne saa wie a, paati no ne yɛsɛe no. Ɛnɛ nnipa no bi koraa adwene mu na wɔn firi sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn te wɔn kɔte wɔn paati. Na sɛ wɔpɛ sɛ wɔte wɔn ho a, firi paati no mu asomdwie mu. Na yɛn a yɛaka a yɛfiri sɛ yɛde NPP ne na yɛsom no, yɛbɛsesa ama no ayɛ yie. This is a political party mmerɛ bi atwam. Yɛn national chairman, yɛn general secretary, yɛn vice chairman was asked to step aside yet yɛtumi konkoden kɔ abatoɔ kɔdi nkonim. Enti individual bi amfa nhyɛ n'adwene mu sɛ ɔso sene NPP. No individual in NPP ɛna ɔyɛ bigger than the NPP. Ɔsono no so sene obiara. Yɛn nyinaa yɛhyɛ ɔsono no ase. Ɔsono no na yɛsom no. Enti mɛsrɛ wɔn, Agyebrɛw, wowɔ anisoadehunu sɛ daakye biara no wopɛ sɛ wodi tumi wɔ party no mu a, ma wo kasa, ma wo nneyɛɛ, ma wo su, wo ban, w'anammɔntuo nyɛ neɛ ɛbɛboa party no. Yɛnim sɛ mpanimfoɔ bebree asacrifice, Akɔmprɛko wasacrifice a lot, saa na Doctor Mahamadou Bawumia asacrifice, yɛn nua bɛɛma onimuonyamfoɔ Bryan Acheampong asacrifice, Engineer Kwabena Gyia Agyapong asacrifice, Boakye Agyarko asacrifice. Mpanimfoɔ mpanimfoɔ atitiriw a wɔn nyinaa wɔ ɔpɛ pa sɛ daa nkrama biara no yɛbue opportunity ayi no to hɔ sɛ wɔn mɛ ɛbɛ ɛmɛpere tumi kɛseɛ no a, obiara nni hɔ a yɛse yɛtwerɛ abakɔsɛm a ɔnni adeɛ baako anaa mmienu a wayɛ de aboa party no. But mɛsrɛ, mpanimfoɔ no dodoɔ no ara se wɔn nso aka wɔn ano atum. Kakra no a aka no a wɔkasa no, panyini nkasa bebree. Panyini nkasa bebree. Wɔn nka wɔn ano ntom na yɛn nyinaa yɛmmoa na yɛnsesa party no. Sɛbi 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 sɛbi, ɛsi dɛn na a baakofoɔ na ɛbɛnya akwanya abɛdi party no anim? Na baakofoɔ no bɛdi party no anim na Nyame de yɛkɔ abatoɔ no yɛdi nkonim a, ɔyɛ president a, ɔno antumi nyɛ chief of staff, ɔno antumi nyɛ finance minister, ɔno antumi nyɛ CEO, ɔno antumi nyɛ board chairman. Ɛyɛ dɛn ara a, ɔbɛpaw ankorankora bi ama wɔn abɛsɔ n'asene aboa ma yɛn nyinaa yɛabu ɔman no. Enti yɛnya apereapereɛ bebree no nso mfasoɔ. Na masrɛ akyidifoɔ bebree no a wɔdi saa mpanimfoɔ yi akyi no, mɛsrɛ wɔn, me MP ne ɔtaa ka asɛm bi kyerɛ me. Ɔse, Krɔbea, ɛwom sɛ woresom me, wo ne me na yɛyɛ adwuma, but sɛ me nti wokɔdi panyini bi atɛm a, hwɛ yie. Because ɛbɛduru mmerɛ bi no, yɛbɔ wo din wɔ dan mu sɛ yɛde tumidie bi anaa dwumadie bi rehyɛ wo nsa a, na mpanimfoɔ wɔ hɔ nyinaa ka sɛ wo su ne wo ban nyɛ a, me nko ara mentumi ndefɛnde wo. Okay. Enti make sure sɛ woresom me no, wo kasa ho bɛte, wo ne nnipa bebree wonkɔtwitwi mfa nnipa bebree so, na wontiatia nnipa bebree nan so, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo som a wosom ne berɛ a wobire no, ɛyɛ dɛn a daakye no me ba no sɛ me take decision bi a me ne mpanimfoɔ na ɛbɛdwene ho. Wo din kɔpue mu a panyini bi nkasa aba ɔmu ha wei, asemasi wei, ɔmu adeɛ, wayɛ sei, wayɛ sei, wayɛ sei. Ɛno no, ɛba saa a mentumi nka hwee. Enti no, ɛno bi na me ne me nuanom mmabunu no rekyɛ. Na mafrɛ wɔn sɛ, yes, ɔpanyin a wofiri sɛ ɔwɔ ne mu gyidie no, ɛnsɛ hwee, yɛn nyinaa ntumi nkɔ faako. But yɛnhu sɛ mmerɛ no koraa nso, yɛn mpo yɛpɛ sɛ yɛyɛ biribi a, nneɛma papa a ɛwɔ saa panyin no mu no na yɛnka ho asɛm. Ɛmma yɛnkasa ntia afoforɔ a wɔn nso ashow interest. Ɛmma yɛnyɛ nneɛma a ɛde efi ne nkekaawa ɛbɛba abɛkeka party because yɛn nsɛm keka a yɛreka ne nnɛ yi no, ɛno ara na daa nkwama bi no, ɛno ara na daa nkwama bi no, nnipa binom ɛbɛbɛfa na wɔn nso de ayɛ campaign atia yɛn. Ebia na panyin a wode w'ani abu no sɛ ɔno na wo deɛ wo kɔn bɛdɔ so ɔnni kan no, ebia na wotura yiye na ɔno abɛdi kan. But esiane nkɔmmɔdie ne kasa twitwire bi a yɛakasa ne nkasa basaa bi a yɛakasa akɔ abɔntene no, yɛn nuanom wɔn ne yɛbɛsi akan no bɛfa saa nsɛm no na wɔn abɛka de ayɛ campaign atia yɛn. Yɛhunu bi pɛn 2024 ebi si. Okay. Yɛbɛsere, yɛbɛsere. Mpanimfoɔ a wɔn wɔ pɛpɛ no nyinaa sɛ fata. Nti wɔn wɔ nneɛma papa bebree wɔ wɔn ho a wɔbɛtumi de atɔn wɔn. Momma yɛnkasa ntwitwi yɛn ho yɛn ho na yɛnkae hu sɛ NPP no ɛsoso yɛn nyinaa, yɛn nyinaa yɛsom NPP. Na yɛnsan nsa hu sɛ ɛnyɛ ankorankorɛ nyinaa na anya NPP no so mfasoɔ sɛdeɛ ebinom anya no. Obi wɔ hɔ a sɛdeɛ ɔretwɛn sɛ NPP bɛba na free SHS nhyehyɛeɛ no ahyɛ mu kena na ne nana bi a afei na ɔbɛnya akwanya akɔ senior high school no watumi akɔnya so mfasoɔ bi. Nti mɛsrɛ wo nkɔfa nkɔmmɔ kakra a na mepɛ sɛ yɛtwetwe no anɔpa yi ara, ɛyɛ adesrɛdeɛ. Ɛyɛ afotuo ɛna kɔkɔbɔ ɛna mede ma saa nipa no sɛ ɔmo nnyae nea ɔmo yɛ no, ɛnsɛ mfata. Mpanyin wɔ party no mu, sɛ obi firi sɛ obi ayɛ biribi tia obi a, yɛ party constitution no ɛkyerɛ kwan a obi yɛ biribi tia wɔ party no mu a, nhyehyɛe ahodoɔ a wobɛtumi de afa so. Ɛnyɛ radio so, ɛnyɛ abɔntene ɛna wɔsɛ yɛsi yɛn ntoma gu fi wɔ abɔntene. Ɔmo a ɔmo tie no, ɔmo ntumi fa solution bi ɛmmerɛ yɛn. Abusua ntɔkwa, yɛka no wɔ fie na yɛsiesie no wɔ fie. Mate. Maame na wase anɔpɛ yi. Papa, meda ase. Nyame nhyira wo. Wɔnhyira wo nso. Eh, yɛwura George Krɔbe Asante, Deputy Communications Director, NPP, ɛne no atwe nkɔmmɔ. Memfa wei mfam no afei yɛmmra deɛ wɔbɔ krataa no so. Mepaakyɛw ɛnpo. Okay FM 101.7.